Efrititio. Amamrani amani agana mamrani amani Asanteman mamrani efrititio. Efrititio. Anunti na odosa wa memenu abasi want na wa ema mamrani na mamrani efrititio. Me kai muse so refi ukromu ina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo. And if it is a Jimmy no, ye differentia, I am Bobuano, and the sum ya chef. A year aquasidaya, a chatro, and one fimpino, and a drino, mino, a moo. And Jimmy no, a strong copra, and say open source, and Temera, 2 4 say to a baby, and Ponyanamwa, one nene mamma, nehima, Santehima, Nana ama kunedu ya domotosumi and son. Nena this year. Ene nananom kumase abrempon anananom amahene no mo bi ebe dwumadie no asibi sanso ena abamu mpanifo amanyoku ahodo no won akanifo nyinara edi woni onyamba chai dwumadie no echi yaboafo aso yasre amanna yede dwumadie besom yahwefo eye Park Prestige Ventures sanso na Jasper Agro Industries Gary ene wo mongon kontesam Odo sheto eboye nchidom sanso na Odo Stewa Foundation APIA yen. Wa maniene amamre kwanso ye ratna siwie pe na ewo se wode mpompo nso kose na hima na ekwan no mu aten na waba na hima ne dom sante hima na ama kunedu ye dom wono ene ne dom na eba no be matna apakam na oba etina sekom ntini a na hima etimu ya papa kese ewowa oni eye seko na hima etimu a ne hinkwafo na modwa wofo ene nananom kotim so ne nkonsonfo edi nanim boni chidom ede no aba aye na kobi efie kobi se wampem ahoroyemo ne ba pene ene nana ama konedu yi adoma otosomiensa ena woba wonyamono no empintin ene na wuta edi akire nananom kotim so ne nkonsonfo na ato santene di na hima achi eba no na hima eba echem ena edi nanim no ne David de kwa akon na wode wowa nanim no ha no bi no echem no woto kosoro esono soro no ena Asanteman franka adan chemche ene datuntum no emu no Asanteman franka na maba waye kitekita mafiafia esisi handkerchief mu wo nsam eye na ayema modwafo seye ba no enchiremu a kinsonson ye da mema no ne maade ne mu no maade eye modwafo wo motena na ahema anim se na ahema atena ase a na omo atena nanim benkum ne nefa se ye kobe ma famu de a ye kano henkwa wo mo so kita afna ede tena ohene anim ntin sonson ya edemo eno no na ahema wo modwa ena ohene ewo ehenkwa fo na sa ena asechire eti na ahema na tene sekomu a wo dandan no nkakra na ahema ohwa ye fe na afia kobi se wampem ahohoroyemo na na ama konedu yi adomoto so miensa pia Otumfo oseitu abebio ninua pene ene nana ama konedu yi adom otosomiensa ewo enua ekwan so na afia kobi se wampem ahoroyemo ne ma ene wo mu mienu tumfo eye ne ka akire ba otoso num ena nana ama konedu so eye ne ba odikan na mane ne amamre kwan so no sese wo mu mienu nyina tinkonya so de
tumfo say to ne maame prekope ene nana amakonedo yi adomoto so miensa onye ni nua ba ebi wɔtena ase no na wɔsɛ wɔkɔkyea ne ba ɛma no mo ene yo to akɔkyea ne ba awia a wɔba na ɔno nso akɔfa na gua na watena ase ma modwoafo no atena sɛnea ehenkwafo ekita afena ɛti yewra enkyɛn benkum ne fɛn modwoafo no nso saa na ɔmbɛtena na hima enim nana pia Efrititio amamrani amani agana mamrani amani Asanteman mamrani efrititio anunti na odosewa memenu abase want na wa ema mamrani na mamrani efrititio me kai muse so refi ukromu ina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo Adwa gospel hima yeah mamra ya to twini menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni yeah mamra odosa wa memenu abase ya to twini free samamra free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini na mamra nyina free tete wate odumankuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ya mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu nti na Asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ine da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto twene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ene makoya genda ambassador ekesa amamre wowo ya ye nto twene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye nto twene o kumasi kontre eko aba no eno botuntum ton de ni gia aba no da bia aye krado se okoko ba for bantman he kwati otosunsia togbi siri wone na hemfo atwetwe wuro wo mo anwoloman mu ton na wode wani onyam ebeta adwumade no echi ba for asafo hene kontre ni akom omde da bia na wo mo yeni age no na mo abotuntum mu o ma ye ready for war Nana ma bekyere amane amana ye fe niema a woye wo nkuro mudu ni nyina bi eba ye na nanoma hema na ete ho no na wono kwahene a owa Asanteman mu togbe mi awezolo one ne mpanifo anwurafo hene a ewa Asanteman mu ono no one ne mpanifo wonyina ba madwumadi no ya akono yeah mamra ya to twini menuanum da bia be ha ye pa esan Asante kabomu a wope enti baabi a menhia sie no nanom zongofo na atwa wo ho ahia ne senti nanom zongofo nso eba be hye adwumadi no mo kena won so ekoma yewra atena se ene adaitoche amamra ya to twini o na amamra nyina free tete wate odumankuma body nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamra wawa ya to twina da bia be ya mobo enu nti wodo nanom kumasi benkonfo won ho aye fe yie won ho aye fe papa se bobodina nkuma man hene ibi ene ete ho no wo mu nyina ba madwumadi no aye akono no kwa Asante ahenie efe akono da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se wo moni adwuma amamra nananum abrafo ekitetu ejina
nananom marefo ne mo yi won nyina eye abrafo na asekyere kakra ne se otumfo bomofo na ti hɔ yi na adrombonso hene na brafo ene kitatu edisisan se etuo no wode kɔ ha kokunam ede besom yewra santehene nananom marefo ena ete hɔ a wɔn mo adresse kama shepe eba bidi ade yeah amamre enwi hapa omi enso mo ye mo ade bia be ye mo ba yeah amamre nananom chidomfo ena afa wɔn ho ene dwumadie ne die na enye asanketwa wɔne wahemafo wɔn eba ma dwumadie no eye fe wɔn som Asanteman nananom chidomfo mo pia otumfo abrempomfo ndamo ho aye fe dodo kumasi abrempomfo na dade so aba hene ono no bafo bantama hene kwachi a yesu yi ne ho nyina boni tuntum tumfo abrempom oba mana ye fe nananom ya mama pia ya mama nyina ade tochi mama de tochi Mini abaye efusia ono so agene samba obesome na ekona hene na mo ma hene nananom otumfo abrempom pia na dia se dwene fise mo hema ne de ya mede semfi hema na ekona hema owo mie ena na dunko hema a nananom maba mana ye fe wo hene ba achempe hene o hene pia wane kumase abrempomfo nananom mo ho aye fe mo aba madwumadie na ye krabehwe kontena se man hene wone ne mpanimfo wonyina aba madwumadie na ye fe nana afia kobi se wampem ahohore ye mo ne bapani piesie nana ama konadu yi adom otosom yensa nana agenadwa woje nchia na Asanteman oba pa otumfo maame ohima fefe piao yeah mamra ya to twenie menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to nokre Ghana yamanie ene yamamre efe akono ebra so se nananom anlo ekochia eye togbi fuga wone ne mpanifo ye kumase anglofo ehene a ewa Asanteman mu amanie ena etwaguo no ye hwe maame na hofa kuku ena sono no we de obi be kamposi antiamo ne ensambuchia ena esono ntoma eni jenne eniema ebura yayam enchene eniema woye ewo anglomam mu ne nyina bi wode bi aba we froto me na nakodwane mu na ne sikagu eno ena wo mode ba no togbi fuga ena teka mu a wo mu etwi no anglofo hene a owo Asanteman mu ena wo mu ekochia no togbi siri anglo man hene a pemu na nkasa wone na man hene na brempom ya ekane ho a wo mo ba ede woni onyam beta adwumadi yachi wo mo nso na ekochia opem so togbi siri ene na hofa no eyesron kokra waba no memem Zenator Rollins ene dini nana echire ene Zenator na wanhye kotu wahye srete ne kaba eyekente ena wahye wafira wode ebechia ne nana otu different regions but with a common destiny and a common goal.
Nananom anglo for eba woma ne nsapan sebi wode ensa assault snapple ene whiskey brandy ahodo ene soso maba wa fefefe a womode ekosan sebi untimi mfa nsapan enko wo hene enim dwampa otie dua na mema ayere na kwawa wodi akire edeko. Yeah, mamra, ya to train minuanum de be high pa. Mamra, ya to train saya to train de be high. Yeah, mamra, odo sa wa me aba say ya to train free samamra free titi. Yeah, mamra, ya to train saya to train de be high. Mamra ya to train Nampon sakwa tufo brempon no. That's one say hene tufo brempon. Le nananuma brempon fo nyina. Kunti fo no. Kumasi kunti hene. Ba fo bantima hene. Woni ne nuanom. Ai na asaso na afenso. Ye nana trede na amache bare. Ohimeye otwa na amache bare si ne first gathering. Eye na trabomo ba penny. Nini nuanom nananom ahema fo nyina. Ena esase wo nyina ye nananom kontire fekunum ena womo ewo. Amanyoku efi party akese mienu ewo Ghana ha osoro kese amanyoku ni NDC amanyoku mu mpanifo nyina de wani onyambe tai adaye no echi. Otewo papa bishop akwesi sapon ne nuanom asofo mpanifo de wani onyambe tai dwumedie no echi. Yeah, odo say wa batampa ememenu aba mami ya mawambo. Apa wone brefo heman hene san wansan ediasa ewo dwumedie ase. Piao wo hene.
Onyonyamfo Simon Asanteman Asanteman Temuswafo Okochia Tobi Sirima na kwaba Ojene Feso Amamra Odosa wa memenu abase yantuntwini every samamra ifri titio Kumase Kropon mu meya oso Achame pumanim ena oboni mu asede chia Tobi Siri
Dr. Anthony Insia Asare Komato Bisri Akwaba Trade Deshie Lawyer S.K. Buafo Onoso Akoma Tobisri Akwaba Lawyer Pia Yenuti na Asantene otumfo se tutu abebio wabo dose wa baso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na enso amamra nti ene makoya agenda ambassador ekesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra Yantunchini o Amamra Yantunchini Saya Tunchinia Dabia Bahayan Yeah Amamra Frititio Yesomu ye Amamra Nefrititi Amparo Yeah Amamra Muhi Hapa Yesomu ye Gemwa Dabia Baya Moba Yeah Amamra Yantunchini I don't hear the baby I didn't put him out Ye odo se wa batampa amemeni aba mami ya mawambo ye kwaso anya wadwuma wate onya nkopon twedi amfon wo sira wo bejira wo ye odo se wa bana bae ye oni bani amamra ye ntonje ni ampa yantonje ya tonje niamenuanum da bia be ha ye pa amamra yantonje saya tonje yeah, amamra. Odosa wa memenu abase yantunchini every samamre ifri titio. Amamra yantunchini saya tunchini dabia be hayenio. Amamra yantunchini o na amamra nyina free tete wate. Oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so. Amamra wa ya tokina dabia be ya mobo. Enu nti odosa wa memenu aba. Wase want na wada emi amamra nyira. Ai onya nkrupo twedi ampo abo amode amamra akwaje abasobode amamne fie wo Ghana. Yenu nti na Asantene otumfo se tutu abebio wabo odosa wa abaso se omoni adwuma. Sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma. Amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na enso amamra nti ene makoya agenda ambassador ekesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya ntwene dabia be hayen ye amamra ye frititio ye so mu ye amamra ne frititi amparo ye amamra ye muhi hapa ye so mu ye gemu dabia be ye moba ye amamra ye nto ntwene ani ya de kwa baby COP Nathan Kofi Boache ena Omatobisri Akwaba no wachiachia nananom nyina ema wo nyina akwaba ne penso ena Kumase aprosi aka asoye nyina eye kra behwe COP moni adwuma NDC amanyokuo no ena echia nananom zongo henene ne mpenimfo ema wo nyina akwaba no General Mosquito say wono ene national chairman ochia nananom one mpenimfo eka ho nyina ebechia nananom misremefo
Asante Student Union ASU omo ye akansie bi oba hoɔfɛfoɔ na omo a egyina akansie no wɔn nyinaa ɛna nana akua afiri yie ɛyɛ fankyere bra baa penny ɔwɔ abrempɔn edi wɔn mo anim ɛde wɔn bɛkyia nananom akwasi dɛ ɔwɔ abrempɔn ɛna edi asa no wɔne ne mma. Afei ɛna ɛbra so sɛ yɛwura ma ne mu so san sɛ yɛwura tena ase akyɛ adae no ɛbrɛ ne nyinaa wɔde aba na wieyɛ ɔtena ase nananom abɛkyia aba abɛma no adaetɔkye san sɛ adae wei ɛne nea ɛtwa toɔ ne sɛ nti yɛwura ɛma ne mu so na ɔma ne mu so saa na ɔnkɔtee ɔkyeakyea nananom a ɛbaayɛ ne nyinaa ti yɛwura sɔre a ɔbɛsan afa n'apakan ɛna wafo n'apakan no wɔkyea benkum ne nifa bɛkyeakyea na wakɔkra tɔgbi siri a ofi anglɔman mu ɛba bɛtae n'akyi bɛkaa ne ho ma wodi akwasidaeɛ ɛmaa no abɛwie asomdwie mu bɔkɔɔ anigye so no ɔbɛkɔ na wakɔkyea tɔgbi siri na wakɔ fitie mu na afei nso wakɔtoa so akɔhwɛ ahɔhoɔ a ɛbɛwo no ɛnɛ dɛ yɛwura ne da apakan mu a wɔkyea benkum ɛne nifa no edu baabi a yɛwura twene no bɛka agum ma wɔde asa agyina mu nananom a kita nhwiren ɛne nneɛma ahodoɔ bebree asantehene ne ho nneɛma dɔɔso ɛkyɛm afena frankaa nneɛma ahodoɔ bebree na yɛwura ɔsɔre a ɛtene ɛdi n'anim n'akyi ɛne ne nkyɛn mu bɛnkye ahodoɔ yɛ a yɛtu ɛna yɛwura ɛte aseɛ no. Yɛwura edi asaduro tɔgbi siri anim hɔ naa no frɛ mpɔmpɔ nsuo hene na ɔmaa ne de mpɔmpɔ nsuo kɔsee bibi ɛkyerɛ yɛwura tɔgbi siri sɛ ɔkɔ fitie mu nti wɔmmra tɔgbi siri pɛɛ sɛ ɔbɛkɔ n'anim na wakɔkyea yɛwura wɔ berɛ a wɔte apakan ne mu no ansa na yɛwura akɔ ama ɔno nso ne ne dɔm atoa yɛwura ɛwɔ fitie mu yɛwura ɛna tɔgbi siri ɛkyea ne nsɛm yɛ a ɔte n'apakan mu tɔgbi siri ahoroman mu hene berɛ a wɔredi hobetwotwoza no yɛwura ne ne dɔm kɔtaa n'akyi saa dwuma a ɛkɔɔ so no ama ɛde kam ɛne ayɔnkofa soronko abɛda ahoro ɛne asantentɛm sika ntoa ɛna ɛdi yɛwura akyi no nanom atuntufoɔ ɛna ɔmo nso ekita etuo frɛ fufuo ɛdi yɛwura akyi no ɛnɛ dwumadie no ayɛ kra bɛhwɛ madan asante amanneɛ adi akyerɛ Ghana ɛne wiase nyinaa nananom ɛkɔ ɛha ɛna brɛ bɛma yɛ kwan na yɛde yɛ dwumadie ɛnɛ yɛde fi manhyia ɛyɛ akwasidaeɛ a ɛtwa toɔ wɔ mfimpi no ɛne aduonu mmienu mu no brɛ mu no ɛha na brɛ bɛma yɛ kwan yɛde ne nyinaa asi yɛda dwumadie ho aboafoɔ nyinaa ase yɛsrɛ sɛ nyame nhyira yɛn na afe a yɛse mu yi ɛnyɛ afe pa ɛne afe a ɛyɛ bɛyɛ nkonimdie ɛde ama ɛfiri tete ho aboafoɔ ne abadwafoɔ ɛne yɛahwɛfoɔ ɛne yɛ dwumadie ho aboafoɔ nyinaa yɛbɛda ɔmo ɛsɔ yɛasene nso ase
na yɛde dwumadie brɛ wo media ene odo sɛ wa ene ma apaw adomdom yɛne a yɛ wɔ no da sɛ nɛ yɛma mo nyinaa afrehyia pa. Yeah, mamra, yanto twini me nuanom da bia be ha ye pa. Mamra, yanto twini saya to twini da bia be ha ye ni. Yeah, mamra, odo sa wa me nua ba se yanto twini free sa mamra e free titio. Mamra, yanto twini saya to twini da bia be ha ye ni. Mamra yanto twini na mamra nyina free tete wate. Oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wa ya to twena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa meme nuaba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamre fie wo Ghana ye nu nti na asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ine da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na enso amamra nti ene makoya agenda ambassador echesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ni ye amamra ye frititio so mu ye amamra ne frititi ampa ye amamra enwu hi apa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamra ye nto ntwene anu ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma pre ye odo se wa ba tampa ememe nu aba mami ye ma wa mbo ye kwaso anya wadwuma wate onya nkopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa ba na ba ye oni pa ni amamra ye nto ntwene ampa